Better for only about Mama Ketchy, and asem ya repo, asem ye nsuo. Yatwa bese no said ye men work no Ghana ye hia bambo. Ya bambo for no hwan. But for what ka video ya bomodi asem de be ma wuni anso. Na watie bi. Ye kasa kire banyansafo ba dwendwen ba se wobetie semi na wafa ba bi afiri mu. Enu tiri da bi only aba Mama Ketchy. Me de me ka kire wo se sebi nya ado. Enye nipa no bebre betu adi akire no. Na mpanyin ka asɛm bi sɛ daakye asɛm nti daakye asɛm no ɛno ne o saa ne yɛ nyinaa yɛbɛyɛ o ɛnɛ mate ne suo ma adi awerɛhoɔ sɛ nka ɛyɛ me a ɛnso wɔ wo yam ɛnso wɔ me yam hwɛ batan bi sono mu a ate batan bi ne suo ne n'awerɛhoɔ a wɔdi no wɔ ne fie no ɛno ne nnɛ me ne saa batan no yɛdi bi ama yɛn nyinaa nkasa yɛhu nneɛma a ɛkɔ so eti sɛ nnɛ me no hyiaeɛ a ɛyɛ wobi nim a wobi kyerɛ wa wodɔfo wadie nyinaa mama ka kyerɛ nie ɛnɛ asɛm yɛ awerɛhoɔ yɛnam wiase kwa yɛnenam wiase mu kwa ɔhene bayi kanu no mebɛkyerɛ wo bi bebree menim sɛ wahu mede ɛda bia no nti ne meka kyerɛ mo sɛ yɛ a na mempɛ sɛ mfonyini bi wɔ hɔ koraa mede bɛkyerɛ nipa nche o hwɛ obi ba bɛrima te sɛ batan bi ba polisi ni abɛrima yi bɛrima fɛfɛfɛfɛfɛ nipa nkyɛ wɔ asase so me nua hwɛ deɛ yɛpɛ no wɔ wiase yi ewiase agyapadeɛ ewiase ahomasoɔ ɛdeɛ ne nipa agye Ghana mpanimfoɔ mo wɔ adwuma yɛ o mo wɔ adwuma yɛ yɛka na sɛdeɛ nya ado mo tete mo fie no mu mo ni asɛm eti Ghana robbers ye ya yɛka ne sɛ nti mpanimfoɔ yi wɔka obi dɛ adɛnkyere wɔkyɛ sɛ nkwaku mpanimfoɔ na nti obi ba akora bɛrima ɛdeɛ no ayɛ polisi ni n'akatua yɛ sɛn maame a no ɔtɔ no nsu a yɛku no maame no deɛ no ɔnya firi Ghana aban hɔ me nua anka wo dan eti metɛ mo ano no nka wɔn nkasa kwan ne tere watɔ cement watɔ anwea Messi ni no ɔyɛ adwuma koraa no ɔgye wo sika eti ɛnna me di nisuo ne awerɛhoɔ sɛ ɔbatan pa due wate ɔbatan a wonsunu mate me nua bɛrima wo nsa ka video na tena se ɛnna me ne wɔ bɛdi nkɔmɔ o nipa nkyɛ wɔ asase so ɛdeɛ no wɔpɛ ɛdeɛ no wɔgye tie nnwom na didi so no ɛnna me ne ɔhene bayi ke na ɛyɛ adwuma yi medɔfo baabi a wɔfrɛ wo nua mama ka kyerɛ wobi nim a wobi kyerɛ ɛnna mani abere ɛnna sogya pon ne yɛkɔ ɛnna yɛhia sɛ yɛ ne Ghana ba bɛkɔ sogya pon ɛfiri sɛ nneɛma a ɛkɔ no anuanom yɛte hɔ a ne yɛka ne yɛpɛ o yɛte hɔ a ne yɛka ne yɛpɛ nipa bebree na ɛka nsɛm adɛnti ne yɛka face the country ɛna yɛmfixe yɛself ɛna yɛnyɛ sɛ yi me nua bɛrima anka wo dan o anka wo dan ɛno ti ne da bi anka kyerɛ wo sɛ ka wo dan a ka wobɛhu sɛ kwan na kyea nka kwan na kyea ka kwan na kyea ɔdɔfoɔ me ne wo bɛka asɛm sɛ enti nneɛma a ɛkɔ so yi no wohwɛ a ɛfiri he ɛyɛ nkakra o brane mu etintina radio station ɛyɛ ne deɛ o woka bɛyɛ nka na aka sɛ nipa a ɛku nipa koraa no ɛhu obi atima akɔtena radio station sɛ me ne sɔfo asoma si yɛku nipa yɛgya saa nipa no ɛnɛ manasi akoa wudini no manasi tijame na wo manasi yɛ wo maka kyerɛ wo sɛ menyanya wo hota wo yama police bɛsɔ wo ko akyi ɛne nipa na wawu nia no na ɔde wo baayɛ no wo de Ghana fo nyina mo fa mark wall nana mese saa manasi no yama police ɔbɛsɔ n'akyi ɔnsɔ n'anim ɛne nipa na ɔde ne ba kuro ha no manasi ɛnya wo no kwatena na tu sɛ owusu bɛmpa sɔfo owusu bɛmpa wɔne deɛ ɔyɛ papa asɔfo kɔsa na asɔre da ho anwea no afɛ deɛ yɛ dan wati match ababa wo yɛ bɛfɛ na twɛ de funche catch dan so oni na ado atem wonim so obi yɛ janka onka na nsankase nsi Ghana hɛ eniama a mo yɛ no wahu hɛda bi ameka mesi hɛ papa yɛ frɛ ne sɛ ɛde sɛn kansaluto to wahu ne nsɛm bi wɔ hɔ a ɔka sɛbe yɛ mu me deɛ me support no na kansaluto to ka asɛm bi ɔsi social media na mo ɔpɛ so atena ama nipa hu mu no ebedru baabi mo bɛte ne suo ebedru baabi mo bɛdi awerɛhoɔ mede me nua ba dress na ɔwɔ hamburg ne deɛ fam guys ɛnya me de me yɛ nipa ɛnya me de sɛ wobɛkɔ ahohiahia mu wobɛkɔ ɔhaw mu wobɛkɔ ahohiahia mu wate
hwese na bia isi osu esi nye wo we wo koye ama ba kasa wa ya ade na wo no what ni sio no enna wo no what ni sio no minia enya futuo ma obi biara me mama ka tira beti hayi ma akokoma coronavirus corona ayeme ma kokoma me ba wu krom ha ma wo ba premature 6 months 2 weeks of catch them say men chira hospital ho me ko ho a fe du ba na manfo ma brofo ma no metimi di obi ba feed no ade a wonnimu ye ade a bi nto wo da no emfa wadwene emfa wanokora nka abawu wonhu bi da emfa wanonka na wonnim se de yete ye wonnim abawu amfa wanonka na wonnim se de yete ye wonnim akunu wu anka bi wonnim maame wu anka bi obia ne se de wiase ade to na sifa enti adenti no wonya yarefo na wokwadi ato ho so dey se hwe enya wo no ye memobo wo ma no wo maame e no papa ne abusua wodam Ninia, maybe a mempaye a make one de bia ne se rade na nkasa won kasa nkyerem. Said ya wanya wo ho bone. Enu nti ye nua no mo Ghana fo ye nananom mpanimfo a mudi Ghana anim yi. Enu nti ni me Ghana. Sabre ye hia bambo. Owura pambo no media fe de bra bo no ma bra wo. Ma bra wo. Enti nsem ekoso Ghana yi nyina se amanfo timu partner radio station. Amanfo timu ka ensam na we yakoku nipa na we ya yesei. Hey, no be this no tini radio station or kasa woni mo bi akọ bi amanya ne hwe no. Na no de okoku bi ade na mo de beye no. Ghana wa hu. Eno da bi asem we maka kire mo se Ghana na eda ho no. Wa wote ho panyini ni fie wa ma wani ana ho a Ghana na wote no. Wona ma na ye de ade abo ko na chi. Ni petitrofo po sebe. Ye panyina sa wo. Ewurade Nyankopon. Owu ama ye panyina sa. Ghana de ye se wuye ti o ewurade ye ni panyini enna tunidwa na seti America odi atama munti bi da adan hwe obi ba ni monyamfo aba mu afefefefe to say wo bi ba ni enti sa wo ba ni a enka wo ba ye dan sa wo ba ni a enka wo ba ye dan wo ba ni a abrantie ya enka wo ba ye dan hwe obi ba fefefefe hwe na wo de hwe nkwase asema bi so okoso wo Ghana ho hwe ade we abreche kurom ha wo ba ye dan na wo de ade we seka abobo ya wo sede ya de afroka abreche kwa be nipa omo wo yi enya mo wa seka ebetima de besi omo so akuma ade we police from adwuma asama chi abreche kurom ha wo ba ye de sa nkwata se we ya ka mo ye de abreche atoto Ghana enti ade we Ghana police wo gina ho ne ye de pega ka sika so na se yo mo nsam ebebo nipa so a ne mo ye ne den eniema fonko a na ekoso wo Ghana eniema fonko a na ekoso hwe baby we na eja ato ho a ehye no hwe baby a niema na ekoso nipa na omugina wo chese obi afra nya na gele sei koye we hwe nkana kuro nu baby a na nhwie ne nam hwe baby a na nhwie ne na me yi niema akere mo enti we no obi a ne tiafo wo kuro nu obi a ne tiafo wati obi enku na berewa enu nti ne me ka kire wo se Ghana ye hia bambo adan what ya say sam rantie so abi be ya kire wi sam rantie we atimu gira baabi sika e de kire hwe sam rantie we ba ne be de sa tuo we be kire tuo sam rantie we ba ne be kire tuo wo hwe sam rantie we hwe Shemrantie we omugina ho ya be kitatuo e kire hwe sawahu me do fo sawahu eni tini me ka kire no obi amane esa no obi ba ba ma akosuku awi a o pa adwuma ye no se hwe be enya sika wo sa ma we be enya sika ama obi ba ukwa ti Ghana de uni panyina due wo uni panyina due mimi ya uni aba mama ka kire ni enne me no ba se ye bedi nkomo hey tia ne botoa eniema bebre ne Ghana empanyimfo na trase aye nhwe ha akofa ha waba no wo ka ko obi de start ye nyenye na ade ne start ya obi anhya ase ye sa na obi so ba nti wo a wo pene so ebesi no ene ne da bi anka kire mo no mama pene so na ye dun so nna so ninia Ghana ho no abusuafo wu ho obi ani ho te akwantu ma na abusuafo ni ho obi ani ho te ho a mesi abrantie kama ewu ni nia ba pa ni hia wote obi dofo obi ba obi nsunu ase
Ini Ghana ni. And now one year politics for said that young catch them no. Now politics now what it's Ghana on it yet. And some folk was some week as I am on so. And then Ghana, you was soon yes so. You were how ever yes so. And you didn't make catch them say. Minia, baby I yet no. Ahomete ye hiamu wapa tetwedi abonyankopon no obeboa ye efise eniema a ekoso no sese Ghana chese woda sore na wotim kọ esan abade a ni chese wadi afe wotim kọ san bedufia na wadi afe woda sore wo frɛ wabusua wo ho na obi a ho ye de a na chese nyankopon aye wadom adan sese Ghana kuro na da ho no akoye bibi te se ahoho kra no sebie nyaado be wa asundie chene ye kuro ma na yete ho no ahoho wa asundie chene ye kuro ma na yete ho no ena mewraho wo bi baba abema afefefe sei ene bre asem bi safana bi asem bi plowate baby I did that na nebo bi aza so na me da so da the atu obi na betima to me wo de bia na ntimi nto me de ni se betima to me ani tiri mi su a me nsa gu miti no na me se ya ko soja ko efisa niam ya ko so Ghana na etane Ghana mpanimfo ye muni ma na ona bo ye na mo so mo oboje beso ene ne make asem pese ya nipa betena se atie na no mo hye mpanimfo bi a afie popia efa abede be ko UTV ya ne benye politicians no woti anyansasem ane be ka ba ko ofri America ba ko ofri sa Austria se hefa woti ye se anyansasem no na no sa ne politicians no kwesi osam hu de ekoye afia popia e wo se UTV fo buja sa politicians no na mo sisa nyansafo na batu kwan be pese be de nyansa na ba dwene be boa Ghana no wati sese hwe niam a ekoso eniam a wo kuro ha nyina ye company no so aban na ma company na oil abane na ma company ha yet Freddy bi awoka tikaka hospital card na ekitaye no enya aban de awo enya aban de a eye company bi na bie nti company na wo bekom no e ho no wo tua wo sika de yakọ de be de card na ma nti wo yare a wo de aye de wo de akọ hospital na wo kasa asem we say e wo se sa niam we no aban ni team ma company bie ebi te se car insurance no obi be kwa akoye insurance for no aboso me so ye be dwo musika enso anu se nipa no nya nkwanhia akora no wo be ko insurance ho no na chese bi kura na sika no otua no na eni omubuku nso na aboso me bia so otua na aboso me bia otua hye Ghana wa hu eniama ekoso na enu ye meyi ane se obi a anye se be kunu no enu ni be kunu enu ne da bia na me kacha sa arabofo betim hye obi tim wo ne ba sa akora we ndi bombo be hye no ma na kokum panifo na nka se Ghana panifo mo an Roberts no munya de mo ye no munya de mo ye no nya ukọ ya mo kwa diska no police ni de on the driver no be de anka be sinsai sika ne de mo beti na akwa de mo se mo ye mema mo akwaji aye sere mo amanfo ma wo bi ba kopa bibi ama ne maame abedi na busua abedi hwe maame mo bro wa woto nsuo nti ka mo so mo ye mema se mutimpia wiye de se mo hia do parliament we see a Ghana before parliament. We are mema, they say, ya who said Ghana, some mema wo. Now the more no, and ya no council no. Monko parliament, one only been from Kusiani, then ya man for ma, That's any be a mamma news you might say, Mammy, real phobia. I quite curious so baby or ton and any ama, no more who say any power yet watching. Nanka parliament paya better the guy history, Ghana Roberts and Bola parliament, a 10 who na next time. Binti mo nkwatena ne radio station ti mo nkwatena baabi sofo obi da ne sofo akodi awu ne ya fra ne radio station akokasa ne police panyini brabo anu wote ho aka kira wo senka opani su yi baba mo odi ni kasempa bra enya opani so ne sa de we yesu o na so adu tiri da bia meka ndia no ne bra kwaku ademanti a kwaku da bia mbom dini no me pese do ma abenya dimpa half minister ya de ne baaye owura kwaku ademamanu ade na obeye ye na ye dimpa police panyina ya de ne baaye ade na ye dimpa eniama ne de anya nne na ehye ase na so se de panyini kan ne bebo odi ni hye mmra bebo odi ni tumra eye wudini ne bebo Ghana ye se guyeti o de ne se awo me de Ghana de ye maame de ye papa wu
Ghana de ma me papa wuti be say wuti na me ko so ja kon me ko so ja kon urade urade show bi ba be ma ya bonitu akunu ya bonitu akunu ena adwuma amanfo makosuku awie pa nya adwuma nye de ono anya kakra o ma me be dibi abusua be dibi no hwekwa ya de na fa so medafo uni aba mama ka kire ni and that me who asem a menka asem na bro me asem na bro me who asem a menka ya menka ne se Ghana ye hia bambo Ghana ye hia bambo abroche ha yeti said ya penifo na no beti UTV reka no ntam wa wuti nyina no wutu kwa na wontam mufu hu na so Ghana police fo yi said ya dan ne me kacha brantie bi obi di kantam fees akoto na de ala okwa no poto police fo anche no ode ne kokko ntokwa no hu nkoda mu enye ye nua be ma Ibrahim nudu nukoyi na kabade na kotumu afe show asem bisafo hi na asem bi puno no ena be ma iwe de nsam bebre na aba madwenim ya me ka mamotie me de ya me ka sa kire banyansafo badwendwema se wo beti asem yi wa fa ba bi na de afiri wate ena mama ka kire many abre wo saka video ya sande fama wo nua wate show people police nia be ma sa fein wo saka wate menka uko Facebook a Florence Kachi FM YouTube so mama Kachi FM medofo fa wo me number no na wo de frɛ de wo ka de wo bia no wo de ba ye bedie biem na ye be shine say buya meda sibebre